Oh, praise God. We give God all the glory. Therefore, yɛdɔ Onyankopɔn ase dodo. Ɔne yɛdi ne yie. Wanhwɛ yɛn mfomso ho ntwaeɛ ankyene. N'adom nti wakora yɛn mu ebedu saa bere yi. Yɛn na yɛn mu mpo ɔsoma n'abɔfoɔ bɛbɔ yɛn ho ban betwa yɛn ho hyiaeɛ. Yɛka sɛ Yesu yɛda wase o, aseda nka wo din. Ɛnɛ nso Nyame nkronkron yɛsrɛ wo sɛ bɛfa w'akwan. Awurade kasa yɛn ho. Na ma yɛnte w'asɛm ase yie. Ɛwɔ Jesus Christ dim ne yɛabɔ mpaeɛ. Hallelujah. Ɔdɔfoɔ mema wakɔ abade ba wote aseɛ sɛn dwumadi yi so. Na ɛnɛ nso yɛafe akenka nsɛm afi Mmebusɛm. Eti aduonu nkron. Nkyekyɛmu dunum ekosi dunson. Mmebusɛm eti aduonu nkron. Nkyekyɛmu dunum edikosi dunson. Eti aduonu nkron dunum kosi dunson. Adɔfo mama yɛntie Awurade asɛm. Ɔse sɛ wotea abɔfra a ɛyɛ nyansa ɛna wɔkyerɛ no. Sɛ ɔbaatan a ɔntea n'abɔfra no, abɔfra no bɛnyin no na sɛbea ɔnhyɛ da anim nyansa. Na ɔtoa so ka sɛ yɛhu sɛ ɔmo ɛyɛ awudifoɔ, ɔmo ɛmfa Yesu nyɛ hwee no, sɛ ɔmo ebu ɔman a bɔne ɛdɔɔso. Adɛn nti? Efisɛ mpanimfoɔ no kasa di bɔne. Enti nkwadaa nso ebetumi edi bɔne a panin ntumi ɛntea no. Nti ɛba saa bɔne ɛbɛdɔɔso. Hallelujah. Afei ɔse sɛ yɛtea abɔfra a ɔmbɛma yɛn asomdwie daakye. Ɔdɔfoɔ mpɛ bebree. Ɛtɔ da bi a ɔsɛefoɔ ntumi wiawia ne ho ebewura onyame mma mu. Na ogyidini a wagye Awurade adi. Sɛ mɛka sɛ ko na yere nyinaa yɛ agyidifoɔ. Na ɔsɛefoɔ no abɛfa ɔmo ba baako so na ɔde atetee. Na akɔyɛ sɛ ebi a wo baatan no mpo wontia wo ba. Nso na ɛnte saa. Ɛba saa na nipa no wanyie wie no deɛ ɛyɛ mpaebɔ na ɔbɛbɔ sɛ Awurade ma no nhyia no. Efisɛ sɛ obi hyia Yesu a ɛno ɛna ɛsɛkyerɛ nipa abrabɔ. Ɛno nti yɛbɔ mpaeɛ sɛ ɔbaatan bi betumi ayɛ n'afɛ mu deɛ. Na mpo yɛafɛ mu deɛ akyi nyinaa. Sɛ mma no bi kɔkɔdi nnamfofo akyi a ɛmpa aba. Kɔ so a wɔ mpaebɔ mu. Yɛnkɔ so a wɔ mpaebɔ mu. Kɔsi sɛ Onyankopɔn ne onyam ɛbɛyɛ kɛseɛ. Na mmom bere mu susua no yɛka ho asɛm a ne yɛka ne sɛ ɛno deɛ etwa sɛ yɛtumi ɛtea wɔn. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔmo mfa saa no ɛnyini. Hallelujah. Afei ɔkyerɛ yɛn sɛ yɛtumi ɛma kwan saa sɛ yɛtumi esiesie yɛn mma no wɔ saa kwan no so a sɛdeɛ abɔnyɛfoɔ bi te so a ɔyɛ nneɛma nko ara na ɔmo introduce anaasɛ mmɔfra yɛ biribi a ɔpanin ntumi nka efisɛ ɔmo nyinaa ɛwɔ suban koro naa mu. Ɔdɔfoɔ ɛno nti sɛ obi nim Awurade na obedi ɔman so a ɛma ɔman no brɛ na bɔne so nso dɔɔso. Nti etwa sɛ yɛbɔ mpaeɛ sɛ obi biara a ɔbɛba bɛtena ɔman akonnwa so no na saa nipa no Onyankopɔn na wayi no. Mpo saa bere ɛko a ɛkɔ so yi yɛnim sɛ Onyankopɔn ɛbɛkasa. Efisɛ sɛ adebɔnyɛfoɔ anaasɛ sɛ ɔmo nim Awurade tena ɔman so ɛhwɛ so a nkakra ɛgye ɔman no ɛde kɔ ɔsɛe mu. Ɛba saa mpanin ne mmɔfra nyinaa ɛka kasa korɔ. Mpanin ne mmɔfra nyinaa ɛsa asa baako. Efisɛ nea abɔfra yɛ nkɛse sɛ panin tia no panin nso so ɛyɛ bi. Onyankopɔn mmoa yɛn sɛ yɛbɛtena ase sɛ nokora gyidifoɔ a yɛde asɛm no ɛbɛma yɛn mma yɛn nananom ɛne yɛ generations ɛdi akyire ɛbɛ nyinaa. Mpo mo a yɛnim ɔmo mpo Awurade ndom yɛn na edu bere a ɛsɛ sɛ yɛtumi ɛde afotuo bi ma abɔfra bi sɛdeɛ ɛbɛyɛ ne daakye ɛbɛsi ne yie. Sɛ ɛbɛyɛ ɔbɛnya nyansa a yɛka ho asɛm yi. Awurade mfa ndom yɛn saa na nkɔyɛ yɛn nko a yɛn mma mpo ɛna yɛde saa
etien anaasɛ yɛde afutue ɛma onyankopɔn onhyira yɛn. Onyankopɔn ɔyɛ yɛ kɛse. Onhyira yɛn ne yɛn mma nyinaa. Yɛn nananom yɛbusua sante nyinaa na ɛnsi yɛn yie na yɛtumi enya kokoduro akyɛ onyame asɛm na obi nso enye bi. Onyankopɔn nhyira bebree na bɔ mmɔden ara na kyɛ asɛm no na ma onyame nkronkron kwan ɛwɔ w'abrabɔ mu ɛnnɛ nso. O Yesu Kristo dim ne abɔ mpaeɛ. Amen.